sabi enu nyina na wa ha chese ukode mukwanisa na utuisa atete no do si de na nyamie shira pa wotimi akaye pa like kakai 1944 something no kakai awo ka sa me bobo social bi ma akọ akra ayi abom nyamba wo so kankran kwa o ka do shi asa nyami pa mi sani o do shi de ye kanya sa nyami shira ewurade mawsumo amen amen you put the senia was so be solieti ya won amen ya be ye ne nkante to nkante o de sika kuri na be kwa kurase akọmate ewurade mo atampo kwa kurase nkọkọtọ ewurade kwata fo amene amen ewurade wo mo de mo ase dabi utochi wache so yo yonko empanyi se yonko ye wo yonko ene ye wo yonko enso amma hu say yes panyi no wo fi no bia le wumrem ndamase mama ni aje depends hwe so what I say the fact say why ye ni nche eno nti no hu nua na wadamfo na wa forget no what I say say chini papa ho wo da ho si ya ni pa na be fa so what I say ye nyina ye ba ko so what I say sa bia me hu bia so no what I say me no mo say na nti se na na te first ye be ko to there o ntwa me ba why oh yo onya do ni pa o okay chefo what I say once I need you kwa na dan o pa ne so what I say to the besia yo adi ya be ko bibia ni a ye mefro why o ni pa everyone kai mami ka se bicho ifiase na kusa no ya dia wo ye no ni so agri na yi to bie ni ti akora ti ni mpanyinfo bi kai ya nyina ne to de se mimini we na the twin na to de shi ya ne bua wo do shi kunim sa asma bi ka choti ni opa so aje ye ni hede no aje wachi ye ni monyam na ne ba bi epie ko yewe ono de ono no bie kanfo no ono no bie bo ni din wati ono no bie bo ni din wo di hwe ni ma me check wati yeah me inside Digita confue menside ajeda menside me bam chow me ba why college confue menside ajeda me also obey your sabi also me ba why me sremo a me ni moti an mo cha why obi abusa de wo sa me fax ma no why antibasa onu na chat you know mo chat me de nsam ni nyina fax ansa na ba behwem ese be fa me ni so na sa mesin fo we mo nso de me ni asem bi a me kan che mo meye adwuma anopa mu no awia we kataban a mo gina so a mo nsa anwia gu ya na me ni nipa akura esu ne ban enipa ankasa me nim de ye je owi ase ana bacho ayi moti an mo de otimi chim nipa kon oh ya chim ye wo de chim nipa kon oh okay we de empanyimfo se kwaso ade edenti e na atentaso tu nsuani na abo ankawa no ababa befa sabe eburu sabe anya no me ne de digital konfo de woli konfo a me ne abosonfo e whatsapp ye enne eye benada enne na me de tena se tie nipa bi anu asem enne na me de counseling motemi nka na maba me mfra mu monante se ne san yo therefore we de wadaroma isu ye mbona na bone piao sabe son sabe nya do empanyi se boso do no sere kire wo stasi eburu ana we die ya damfo ani ene ne nambo bla me bawo enti akora wanya de oyem odie to aso mekọ animu eti nana de etie ne sa ya yonko no sabe ye nyina ne nam no na ne emu no ye kan papa ne nka no na wadi na bebi be ko bia na no sabe waje ni munyam na mi wanya sika pa ani oba no atibia ma yese ba
ɛno kɔnura no akyiko a me bɛ so kumfiti ɔno kutua yɛ ɔno tua wo bɛ school fees ma me da ya na me tim flat no so ɔno na gyema a me siesie mu nyinaa ɔno na sa gye flat no ma sa siesie mu atɔ kaa ketewa koraa baako na atɔ baako ba ɔno no de ɔda range aha nti baabi nso yɛbɛkɔ biara ne yɛbɔ ne bi nti yɛbaeɛ a ka wobɛtumi akuna na yɛn na sɛ baabi a mokɔ ne sɛ yɛbɔ ne din adeɛ nti na sɛ meku no yɛpɛ sɛ nti ku no firi sɛ sɛ ade wayɛ dɛn so na ɔka si wɔna na ɔdɛfo wada ma wagye ani monyam to de opa wonku ne kura ma ya wode sɛ no daabi ma ne nku na plako na wo sɛ wɔntua so tua wo bɛ school fees watɔ kaa ma wo wahan flat ama wo bi paa de odoshi odeshi na nsen a yɛ nyinaa koraa yɛyɛ wakoto team ayi kwabi brem wakɔ akɔtɔ ɛna wasa abɛbie car park ɛwɔ akyemɔta ayi ma sɛbe hɔ no baabi ɔmo kaa sena ɛhɔ yɛ ne dea enti mepɛ sɛ mehu sɛ ɔboa mo anaa wɔmmoa mo nnua paa saa ne bii musa fons bii mu sa na sɛ ɔma mo sika no bi di wɔhwɛ ɛne anɔpɛ yi kɔ ɛnɛ kɔ a wɔbɛfa yɛ akɔdi bi kɔ asa ama yɛ 1 million na nyɛ dɛ na mo sɛ menku no na kɛpɛ sɛ woku no menku no kɛkɛ wode kunu ma yɛ yɛne yɛde adwuma no apɛ ku me deɛ sɛbie buru sɛbie nya ado adwuma a meyɛ no no nipakum ɛyɛ me hobby sɛbi nananom frɛ me akɔ mu no adeɛ baako mu di kan ɛde hyɛ me nsa ɛyɛ nipakum enti me deɛ ka kyerɛ me nyɛ me bɛ me hu wani krɛnkyi a na mu nso meku wobɛ nani krɛnkyi sɛsɛ ɛno no ɛne adeɛ a obi ase nani krɛnkyi sɛ na nipa na mo awia ma na mfu na ahyehyɛ saa owura wonim sɛ fans bebrebe wɔyɛ huro wohuru me anaasɛ wotwetwe enti no deɛ memɛtumi aka ne sɛ sɛbi medi ka tuufo ansa na maku nipa no adeɛ a moyɛ no mɔsusu ho yie magye atom sɛ mpɛ sɛ meku no obɛdidi kora na wanom bɔne nim momfa ne full name ma me wae ne full name yɛ sɛ Odeshi akwadwo no spell ma me wae akwadwo no ɛyɛ TONABCDEFGHIJKM ɛdi ani no ne ne di ne to aso saa abatɔ gɔnyam ɛnɛ wode gya abatɔ ma na yɛ ne twitwidi atwedi twitwidi atwedi spell ma me wae twɛ okay yeah krosete yeah uni mami nyu so Odeshi na wae ko se kwa wo mu o free hen me pa mo chao Odeshi ko free makango ona na infantini na no fanso ya santi Tia na santen fante. Almina. Oye kokwa na tuntum me fa. Oye gon. Oye kokko. Fe. Ma papa wa jifri ensem. Wasa je ma guess. Ntini nya me fa me di shemo. Me type. Okay. Taking woman from personality. And or the boy being sure about the boy near to no. I bought the gin minimum. Ku ono so ka ho. What not just for manager artist na na. Minku de o mani akra na no so. Na so no de nkwanya re. Pese wo na o nyina. Ye de ne das. Bi abeka se yem fast da me anu susu mi nyina mo ai ba. Bi ani ho. Timi for no nas. Ade o to no me das. Obo odun bi yogurt. Ye ne ane de ne ko ba bi na ne ka da. Sa. Yogurt. Na boy enta no ai. Eja. E de se medwuma na me ye. Oh, what happened? I don't know what you buy. I never know you're not doing There's no way in my uncle. Hey, I don't want it. Damage, never. Will be bedroom.
katem Omoba to the office here ni. Ene nam de counseling ti aba ne say no be frefre saa. Ha. Muni. Ade. Mo hu se na se kan bia eba. Krache. Na anya bia mo be so me hwe ya na. Ade. Mako owura na mo se mo be kunu mo fa na chebusa. Ye mfa na chi sentine ye de na be down se kunima ye nim kum. We ma hu se se wiase nye nipa bia na ekuno. Enyo bia na ekuno. Ade. Unim se ka de anke ye bia na ni. Tumi bia chine na chi no. Ne nipa ne kura sekan pa nya sekan ketwa. Nipa no ye tuntum. Enipa wo ye o gina ho de nipa ba ma tenten gram kasiya. Na wo ho e kwana na nkokunu kan. Wan. Krache. Enya wo na wo be twa makom so. Enya wo na me bedi wo chia be twa makom so. Na le say ni. Afutu am de be ma mo no krache nye nkono. Won ye dia ma me ha no. Onse mi dwane ba. Krache no ye nkono. Wo ye ne hwea enye yi. Entime de ma ye ma famu de. Ti dia ka ewo nho. Hunhu mu de opa mu ntwa so. Ma kom 15 years. Ni hu sa ko nhye wepi da. Na no obi nipa ne kura. Nipa sa me gogo ye ne ma gogo me fax ne ho nsema na no. Eno mo de ne ho information biography asande me. Na me hwe biography de hu yanse nipa ne de sekan no. Owura, mo de mo ntwa mo consultation na mo ko why? Na me pache wo. Na onye obi so obebo pa na etumi ekun. Eno de me mpesa me so ho. Me de nsa me nya honhom adwuma. Na sabi o samu mabeti akatikati de ho na mo ne adwuma de nka mo etimi ya. Ye nim de ye beko. Mate. Eye 1000 why? Eye 1000. Na me bisa sa dia na ye ta. Anye de nka mo be kono no. Aso enya anya. Adwuma ye de ba wo so wu na wo se wo gogo na kra obi dikuta se kan ka se kan be wo na wo tumi anya adwuma se ta. Ohene. Na nti won tia na me Sunday ne ma. Na nya sa. Hwɛ. Na nya banana ye ba ya tie ya di yeso. Tie. Bia mo de obi na ba ha se mo ba be kono but wan hwe ya mo nkona mo nko. Samu be jijimo ano be bia bi. Sabi me ma wa so ne so na me ma wo fi. Na de se ma ne ye ka de. Eye 1000. 1000 say. 1000 say for killing. Killing so what? Killing no go kill for 1000. I know the sama enter. Me dey for enter. Enter there. You no go can come. You no be can come. Enti mo come first kan man. If you can come there then. Krache mo first kan mo twa fa so. Anya adwuma no. Mo twa fa so me boa. Mon kwai. Obi nka safudu nse. Na nso nyina ti kromo asa hie bedi ne dwo. Na sa metia no, me titu me hwene mu nwini me tiri mu nwini to data. Mo be ka mate. Enye data na me to ya me de Sunday ne ma no. Me ya kwala.